ko baby aye de ben akwa kopem wa anase say bia o ko counseling o ko mpaibo o ko gia kwankyere bi ni nyina no Church of Christ asafo nyame asema mugina so no kyere se ema ho kwan say baby aye kenkan yi so awurade nyankopon no wo se wo bisa bibia bisa ni gidie mu na hu se ade no won sabe de ben ebeka so no enti nyame na wo bisa no wo nim tama obeye de ben obeye na fe wo wo se ade na ma bisa no me nya hu mu aye enti me ko ba bi fufuru anase yi a ana nyankopon ka se obi a otisa no otisa de efuasrochen ebo wudi akone ba ana o se sa nipa no anka hu se wonya bibiara da e wo tumfo nyankopon de ben anim so ano nti sa na bible no aye de ben aka aha nti ya de a sa niama no ye nipa mbom na ya dwene ye sa na ukọ nyankopon asemu ani ade a so ano awurade no ompesa ade no aha ya de a etia nyankopon asem no yo edi yemfa ne say Church of Christ eye Kristo som na yemfa ne say asoro foforo a omobo Kristo din so eye Kristo som enti no bia obi beka say ni nyina ye Kristo nti na ejidie baako enti no so obi kosa nam otu sa nam na mfom so be na wo mu yo minia so wo hwe bible no mu a ye nipa ana ya pai Kristo mu nanka bible no da ho sesi ase esua na se ye hwe a Yesu Kristo wo de asafo ba ko pe ana bae a ye friend the Church of Christ eno na asomafo no ehya ase titimremu ni ade nyina no anuanom a omudi nkan Paul nom ni ade sa asafo no mu ena omosomoye na mpapa mu bia nya de be enim na bra ekodru ba bi no na afa de Kristo som no empanimfo a womo eba akire no ana chese womo beye ma esum no mo ye de be epapaye ano de brani ho nti yentimi nkoho ekese sa abakosem no mu wow ano ti na man na ye hu se obi wo asori we se mu a wo ya wo se minya de mehwehwe na ntimi fria na makọ ayi ene ade so ano ana masa ade na aye de ben aba na mom se ye ko bible no ma efri titifo no so pa na se ayi na no mo ye no na nti sa so ano nti onyankopon no aka se sa ade no ene ayi no onye de ben wompe aha wo de yan san kan ba bi foforo na wo de onye de ben wontie menia fire current enwoma no a etoso emienu no Koronto fo ngoma etoso mienu etie ye nsia kan firi nyimu du nan ekopim du nwotwe okay Mone wana wanyinie no entwe konua kro so ano wo se ye ne omo a omo nyinie no anya de ben entwe konua kro aha twaka ben na trene ene amumuyo wow twaka ben na trene ene amumuyo ewo aha anasa ayonkofa ben na han ni sumuwo wow ko aha na kro ye ben na ewo Kristo ni beli antem ti se de wo bi sa se wo kwa bosumfie anasa wo kwa aduro bi so akwa kopem wane ayi so bible ne se twaka ben na wo Kristo ni wone sa bosom anasa sa aduro no entem aha anasa chefa ben na ogidi ni de wanyini wo ko na baako ye ben na wo na nyankopon asori fie ene abosom wo na ye nyankopon a wate ase no asori fie ko se de nyankopon aka se metena wo mu na manante wo mu na maye wo nyankopon na waye memman aha enti mumfiri wo mu na monte mo ho awurade na wose aha anonti babia ye kinkan ye so ano wo ye gidini ene ade a na se bibi ato ade a wo hwehwe wabọ ho mpaye wonsan kan ene ayi a ese wo gina pintin e wo nyame mu wo kata wo firi wo akoba bi foforo ene ade a nyankopon asem no ye de ben etia na ye fanze nipa no wanko bia wanko bosom ho okọ asore foforo mu eno nso fine ana me kire wo se ukọ Kristo sumu a enka Kristo sumu no asore no so ano enka yenye de be ye mpapa mu so ano sese no ukọ asore ni bia wo ne nkire bacha so hu aha sese yam fa se obekọ asore ni bi ye cartons won so won cartons eye de na wo kọ no akọ akọji mpaibo
right pacho so no asori ni bi botene so no ebi so mo twene so no enti aye den na wo ka se ni nyina ya asori enti ade no ni nyina anya asori sa so no anya asori sa enti ba bia wo gina no eni ade no na se wo aka se wo hunu nyame no kure no se ba bia wo gina no ye no kura ehwa na se wo gina move free ho ekọ ayibi epe so no etia bible no sanete na bible no so na kan say adoma chede egu ahodo ebi de ya asem kan ebi ye sai su ade hunu ebi timi hunu asem a eba besi na waka kra ede achiro enti say obi ekọ baabi a ye nkyerkyere no ma ne da bia wanya nkyerkyere na waduru baabi say ohia obi nso obetimi aka asetena ne abrabo mu nsem ne ewo nanim daakye na ochena de akyere na waye gidie no wafoma na minia wa bible no aka bibi se so atiase ye wokwan bi wo ho a etene wo nipa ani so but na nyankopon anim no saa kwan no anya de ben entene sade nipa fam de a wo kani pepe na so de ko nyankopon afamu a so no na wa hwe se saa na nyankopon asem ne kana na ana ye ka se Kristo somono ehase wo asomafo nyuma no the book of Acts asafo no na ye ba ko pe right na mpapa mu nya de ben enim enti odoma chede a wo kan ani ade ni dia na ni nyina di djuma so no ewo asafo no emu ana ne akwakoba se asafo no mu apapai wow Kristofo no mu apapai enti me ma example bi se bia ti say ye Church of Christ se Bible no de ya hunu wo mu ni se so no sa tons yan cartons enemre si ya cartons ana se ene obi be ka se me hwe peteta kramu me hunu ade ana se niema ani ade no kire sem ne se Bible na wo de amaye no eno ne yan kenkan na mu nsem ne yentie ne amfanya adwuma right so no aha enti se wo free saade we se ya chi se wo ko ba bi foforo akwakohwe wo hyebremu ana se niema ani ade a so ana me ka se ya de be etia yankopon asem no aha enti ebrana eni wonti anka ba bi bebre wo ho a ya be kenkan amwa hu se so asomafo no ana se agidifo no ebo kokko kane se yanhweye so atiase ewo saade no se de be ya so no aha enkyerɛkyerɛ ahodo anya de be emfa ya nya de be enchinchini aha yo se ubetimi na won kan baby kan man kan ne die awie na Ephesians chapter 5 kan verse 6 Efisofo enwoma no etinum ne nchichemu a yensia yenti Awurade asem momma obi mfa nsem hunu na adam so anu nti o se maye ma obi mfa asem bi nya de be emedadaye na saa no ma nti ena yankopon bufuhie ba asonden maso saa nyama nti ena yankopon bufuhie eye de be eba asonden ma de be eso enti mo ne won eni twaka wate enti yi se wugina asafunu ma se wugina pinti so anu enti bia wo yare ana se bibia to eni ade ubati so obi se yen kompa bobi wa ha ana se na wudi akire eni ade Church of Christ for the monyesa kra se nyame asem ne na ka nya ne ye ka okay Obani me da bebre mesan aba ho menkai atie for se eye osempakani obin Charles na yetene kan Church of Christ asafomu no wo na sesi aye kasa enso no Apostle Anthony K Manu dodo na nim ne se sofo alasa the Church of Divine Heart asafono no da no ono nso atena se ye koye nim no mema na kwa aba na fe watenka chief ma memra wo ho osempakani say Church of Christ asafom de ogina de atro no aka no so se baabi a wugina no ehwa na ese wugina na wotwen Awurade anim brepa ene brebone nyina ye de bakra musumu nso saasemu mugidie wo ho eye de wo hen se kramuni na wafiri ne nkramusumu na okọ baabi se okọ akọpemmoa mugidie wo saade ne ho ye de wo hen
de kan mechia yatiefo nyina em se igu achiriya so nyankopon enka ye ho na omwae na enko awie asomtwem no kwasem ni saasem ya ye kan ya someone ko asam na den pa ba bia ene yaduru no yaduru achiri di fatase ye hwene ma biye na ye san ba be fatiti atempon no na islam mu de no kwasem ni o meki ni clear ye tie sompa kaneno nanka ye ka wo mo a ye se ye hwe petetakram na ye niam bia na ye nkankramofo di mu akotene pa na ebra ye mrantie no ba ya ye besua Qur'an no eni ehunu nsam bia Qur'an ne ka pa nti ema ye se nipa bebre anan kankramofo nanka wo ho abetie se malam bia banzongo malan wo hye se uduru ho anu wo ka won nsam kirewo na bra wo behwe Qur'an no a ne mrantie no ade saa ensam no eba out no ema niam no bebre ko fom na akire ekoduru se ese first de lan ke niam Christopher ni ehunu wo mo saa niam no bebre na afi be hunu se wo mo so be faaye na se ese wo mo din nya wo mo ho no esan ma nkramofo na wo mo ye dada na wo tugu ye no kon san be doi ama ne ebinuma be wurawura mu a wo mo tututu wo mo din bi but ende Islam no ekutia pa and so ko ba bi ti se teachman no na dal first no mo sisi sandboard ni ada eno nkramofo mrante no ehunu sa ne ma nyina no wo tutu wo sandboard ni nyina agu nti akoba se ende se ebikura wo ho a afoforo no nya ade a wo musua fi se Qur'an na adamu pefe so o se ya ayyuhal ladina amanu mo sum jedi amo sum nyankopon no o se sa ne ma no inma alhamru wal maisal wal ansab wal azlam rijsu min amal shaitan wasi sani emano ya bisa ene sabe empaiba ye twaye ho na ye di ensa kan ni ye tuhwe ni sani emano nyina no wasi sani emano nyina ye amal shaitan ya bonsa majuma osinti nkremofo didie ni biantwe no ho mfiri ho sompa fm ade ba ko a ehu yie pa anse ene dia aban no nipa bia abrabo no ese bibi boma no osusu se yabro obi na ye no eno na amasa ne mo wi na tuetese no obia abrabo no owo mu no so di tu nyame anu ne nyame nye ya na osusu se yabro obi ne kutam nti okwa akohwehwe ne hyebrim kane no ne nananom abosonsonfo na sebe na omofre no abisa kwa abisa na ya ne akire omusuo no wakoyi ene ko school kakra nti no yesusu ya sesa no ye se the counseling nti okwa counseling na sebe yaka asumasam bidi akire no e komhyeni ka kire ye se obiara obekọ counseling obekọ kremoni ho obekọ busomfo ho obekọ dunsini bi ho na obeka nsumaye mu asem bi akire no wosese wanyi ani a ebi asem na obeka no kra obie wose ebia malami nsem okan enya no kre o se me yire na mimu musumi ni yire wose me maame bi wo me fie wo yetuntum na well wo hwe me kola se me yetuntum no nim so automatically me maame yetuntum no wa hye da me maame ye kokko me maame yetuntum so nti asem na okan na enya no kre komsheni se wanye ni kura na wo se asam no kura won san ko hobio no 40 days ni nyankopon ye won paibo nti empaye de otufo nyame e de amaye ankasa ukokura no se faiza salka ibadi ani fa inni qarib wose se men ko afo no ebisa mo se mimi nyame mo wo hia mon kan kire mo se innahu qarib mimi nyame me pen wo mo so enti omo mpai bobia wo mu bisa no wo mu misa me nyankopon na memeye wose faiza salaka ibadi ani fa inni qarib ojibu da'wata dahi memeji obia wo bo mpai bia mpai bo so enti muntie me wa yo minu bi na munyi me nyankopon ni se me nyankopon meye enti ye wo buku bi ho ene ekuta ma se mpai bo biara
ewom sɛ yɛ honhom mu sɛ yɛ ɔhaw bi na ɛhaw sɛ adeɛ bi na wahunu sɛ wopia mɔntena ɛkwan na wotu sɛ moto na woforo sɛ kaa na woforo sɛ adwaeɛ na wowura sɛ wowura ti afi so ɛmpaebɔ no nyinara enti kɔmhyɛni ka kyerɛ sɛ talibal ilm wajiba ala kulli muslim wal muslim kramoni bie sɛ osua adeɛ sɔro wansua adeɛ saa nneɛma ɛno na ama nnɛ nneɛma bi atu ɛte sɛ yɛnsua adeɛ si yɛsua adeɛ anka ɛbɛhu sɛ baabi a yɛgyina no sɛ yɛgyina nyankopɔn anim kronkron mu deɛ a bibia no wɔyɛ bisa na wɔnyɛ mayɛ wɔanyɛ amayɛ na because of a purpose na bibi ntra so yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a na wɔhwehwɛ paa Quran sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a na mo fi sɛ ɛyɛ ma mo paa nso na nyɛ ma mo adeɛ bi wɔ hɔ a mo mpɛ koraa nso na ɛno na ɛyɛ ma mo so meka sɛ berɛ bi aberante bi na ɔyɛ saa tam na tente glasses ɛban foforɔ ɔno na ɛyɛ bi ɛwɔ tikyiman a na ɔba nkora se anyina bɛyɛ na the problem nyinaa sɛ ɔbɛnya car Benz na kaa bi ɛde kɔ magazine nti wɔde kɔ no ana Benz no so ba nti kaa no kɔ ya oju mu na ahoma no mu goyɛ nti ahoma no mu goyɛ kakra no kia no mu vuye ɛna twe kaa na wɔtwe no twe no balance no kɔ hyia Benz no so adeɛ bi wɔ hɔ a na wopɛ nti sɛ wo gyina nyame anim bɔ mpa yɛ bi na ɛmaa ya na enkyerɛ sɛ nyankopɔn wontie ontie wa make it clear wo kura wo sɛ waiza salaka ibadi ani fa inni karib sɛ me momenko afɔ no bisa mo sɛ mimi nyame wo hɛ ka kyerɛ mo sɛ mimi nyame me pɛ wo mo ojibu dawda da'i izada ani me tie obi a wo bɔ mpa ya asere me bia mpa ibɔ enti wo mo bisa mimi nyankopɔn na wo mo nyimi ni na ade na wo mo bisa me ya mo wo enti ye islamu de sɛbe gise bia tibon kosofo no ɛna ebi obefiri even sumnu mu kura akɔ malam bi hɔ wɔ dem ɛno kura nyankopɔn aboa ne totally ɔne deɛ wa condemn no kura sɛ obi a obɛkɔ hɔ no na asɛm a obɛka kyerɛ wanyɛ ni kura no 40 days ne nyankopɔn nyɛ mpaebɔ nti ɛbɛyɛ den pa sɛ kramoni deɛ no kwasɛm ni ɛwɔm sɛ minim sɛ na meka binom pie kɔ ba binom sɛ yɛ kan ya baje sɛ wɔ ma wɔ mu nim deɛ no nti na kɔmhyɛni ka sɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ nim deɛ yɛ wajib sɛ ɔkasa bi yɛ wajib a na kyɛ sɛ ɛyɛ nhyɛ de ma sɛ ba omis ɛsɛ sɛ wusua osi nipa miɛnsa mi wɔ hɔ a saa nkurɔfoɔ no ɔn hwɛ ya ɔmo saa suban no ofa wo nkɔ heaven da ɔmo yɛ hwan mo a wansua deɛ ba Quran no wunsua wo a wunim wansua yɛ ka so a wuntie ɛna wo misa so ɔsɛ obi a wansua deɛ yɛ ka nyame asɛm no so a wontie ɛna ɔno so a oni question bia bɛbisa sɛm sɔfo na saa deɛ we me ya emfa so bɛn na wɔ so bere bi nkrɔfo bi kɔ Islam na ɔmo yɛ nordness bi ma na ɔmo yɛ saa type of nordness na ɔmo ntan konkramo ɔmo kɔ Islam no ama ɔmo so ɔmo sum no yie pa da me wɔ hɔ na ɔmo bɛn na ɔmo bɛbisa masɛm bi ɔmo so ɔmo krom deɛ ɔmo amamre mu deɛ sei na nka ɔmo yɛ no ɔbaa bi ware bɛrima bi ware ɔbaa ne duru baabi na ya yɛwɔ kwan sɛ ne yɛfa so pɛsɛ sɛ yɛso yɛbɛyɛ nkramofoɔ yɛntimi hunu nkramofoɔ gyidie wɔ saa asɛm no ɛne aba sɛ yɛbɛbisa wabɛɛ bɛbisa obi sɛ ɔmɛbisa na mambrɛ no a ɔno no ɔte mu no a ɛyɛ na mambrɛ no ano ɛno na ɔde ɛyɛ adwuma sɛ ɛyɛ amambrɛ ɛda hɔ dadadeɛ nananom na ɛyɛ but ɔmo ba Islam no ɔmo hu sɛ Islam no amambrɛ nko enti ɔmo ba bɛbisa sɛnea nkramofoɔ so yɛte saa amammerɛ no ase kyɛ nti kɔmhyɛni sɛ nipa mmiɛnsam sɛ woanyɛ mu baako a wonkɔ heaven wo a woansua deɛ ɛsɛ sɛ wonsua deɛ woansua deɛ wo a yɛka nyamsɛm a wontie wo so so a wommisa asɛm bia na wɔyɛ wɔse saa nipa no wɔyɛ den wɔnkɔ bonsɛm ɔnkɔ heaven da so nti Islam mu deɛ ɛyɛ bra totally right sɛ wobɛfiri baabi sɛ wokɔ baabi mpaebɔ bia tisa ana bisa ɛne deɛ ana akɔpɛ mmoa sunsum mu ne nyinaa nyame aka sunsum mu ayatul Qur'an ɛyɛ adeɛ ketewa bi wode wo sɔre abɔmpa nansa me ba abrante bi wɔwɔ Accra wɔse papa so this time because I want to chip paa
me tumi hunu me chime saa ma me am hutumi kire me pa edana me kodam na free se me kotra saa dan de bia mu ntumi kire madamfo bi kire me se mpoma no me mfa curtains but me the curtains ya stella na me se unima ayat kursi ka waso unima na so koda ka ayat kursi ka kuru wala me nsa kura uri be mfa me nsa kura uri be na short verses 90 wo de kan na da bibi sense da so when nyina ni Nyankopon a kire enti komsheni ka kire se yensu ahoma na me de niema bi asuma ama ye mpaibom akomshefo no ba nsabe na bibia o tren nsa bompaye Joshua awia o tren nsa de hwe awia bompaye ka west bi na awia na gina Allahu akbar awia ti me anya ayo mumfa so ne ahurusi o tren nsa dom no kura gu baabi o tren nsa o man ti west kura na o kan ye enti na brebia na ye ka se ka enuanma Christopher mo ya de pa Church of Christ busua ba ya musua Quran no Quran ne Bible no me kan say Bible no niam bi ensem bi wo mu a esi ye na west no ampiem so nti da bia me kan say Bible ye book 1 na Quran ye book 2 say de Jesus Christo ye kan say ne nsem no kana bebuo mu no me kan say wo ba Yesu bebi obubu ye no so wo ba Quran no o kire obenu a wo behun say yes ampa what benasi ye pa yes o nyane Lazarus sabe anyantia mu bia okojina ndano no tenen sakasa ya o Lazarus sorry na wa sorry nti sa to me ni nyina no akomshefo no penso no na ye mpaibo ye west na no omoka ye nkotosere hye wudan mu na bon sampa ye no Nyankopon se ojibu da o da yi za da ani me obi a wo bompa ye bia me tie ne mpaibo so wo bompa ye no su frɛ me nko ade a nti Islam de se wo free baabi akoba bi na ebia wonim de ne na wo fom se wonim de no so wo fom so a bisa wasofo no se asem sei na kire me so na ne mpaibo ne sei o be kire buku e na mekal buku ka se ka ba mpaibo bia wo nti me se ya hu se Christopher mu no Kristo ni biti mfiri na sori mu ekwa asori foforo mu mpaibo ana counseling said ya ye kana da enkramu no nso etesa na kramuni bitima afiri kramo asori a wom na akokramu okay sami Islam sami ye yemfa sami tijani yani na me ko wura alsuna demo a jiso wo mo ka kire am say aha ye asul anya sa bibie no a kire wo say udi behu 90.7 FM bibie no a udi behu se wo ye tijani yani no ko Farida aso demo a bibie no a odi behunu jiso wo mo aka kire ne se ye so dan de ye frɛ no alisuna fo aso dan edin no mo de atoto so but act no de bibia se wo gidie na wo mu so the same thing se me kramoni wo de se ayia wo de dakro frɛ kramoni different sex no se bia alisuna ni frɛ tijani yani frɛ ahmadi yani sa ankrofo nyina metena se na se ene omome ya asore no mienu asore omome ye mienhwe mun start munyam si okuta so the musi perform abolition ubo say the same the way ye the same thing na way ye this obaka so copy from him the same thing way ye omo ye wi a omo wura so dem a said omo start asore dem no limam ni di animu omo ya ka di akire ye mai kama omo kwa okoto asore edu the omo ye ni the same thing say ye for raka se eye 4 ene ye ana ye ubonso omu nyina be ye 4 se ye 3 no omu ya ubonso omu nyina be ye 3 omu hia omu nyina be ka assalamu alaikum kasakro omu kan ye omu kan assalamu alaikum ntini Islam no de enpapa mu nim so obi betima firi ha so wo kokura wo enu kura wa hwa ubenya na meka se wo mu a wo mu techima se wo mu asisi sambo na da na wo mu tutu nyina to agu anso sabenya asoro baako bi na call ye na nka address nka be ntokwa because ye alusuna fo na ye tijani afo na le asisi samboza na mo alusuna fo so mu betutu agua nka be ntokwa anso anam so mo nyina adwene ekobankrom ntino bibiansi me da say Yero Alhaji Ahmed Osman ye boa na otene nka no ugidie ni say ntumadie na wason aguso a wutie utie ye na ewo radio no so ye sompa 90.7 FM say Facebook no sompa 90.7 FM sa
ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa TV kogya wadwen kyerɛ wɔ hɔ ɛnkyɛ yɛbɛbia ahoma no nanso aba bɛkyerɛ wadwen ɛwɔ saa asɛm yi ɛho yɛtie afiri ɛyɛ ɔsɛmpakani Charles Oben hɔ sɛ Church of Christ deɛ Bible no wakan ama yɛhunu sɛ Awurade sɛ baabi a wogyina no gyina hɔ akosi awieyɛ saa na ɛyɛ chief imam so aka sɛ bankramusum a saa na ɛteɛ sɛ wɔn no bi kramuni bia ni hɔ a obɛfiri kramusum mu sɛ ɔkɔbɛ gye sɛ nipa no na wɔni nimdeɛ na ɛno koraa no yɛ maako bi na dam mede kankan sɛ sɔfo alasa ɔsɔ Apostle Anthony Kema no yɛ adona frɛ no sɔfo alasa the Church of Divine Heart ɔno ɛna ɔda no na watena se ɛwɔ ha ɛnom Apostle yɛ ma wadwo ma akɔ aba mejemo so eba Sompa 90.7 FM yo yɛda ase bebree sɛ anwumere waba ugidie ni sɛ ndwumadie ɛna yɛkyerɛ gidie ahodo na yɛbisa sɛ obi kɔhwehwɛ sunsumu mmoa sɛ ɔkɔpɛ no na sɔre mu ɔkɔ asɔre foforo bi mu ebi kura timi kwa firi asɔre no mu ɛkɔ baabi a ɛne na sɔre gidie no ɛbɔ ebra ɛno na yɛkyɛ ho gidie ahodo wada Roma wugina hen wɔ saa asɛm yi gidie mu meda ye papa Church of Christ so fu panini oda nkransa no idana sepa meba no na hu se oni ye che nyame asem ye 2 Corinthians chapter 6 verse 14 going me atiase ye se ye ne obi a wanyi nie antwi konua correct twaka be na wo ogidi ni de wanyi nie entem ba ko ye be na Nyankopon fie ne abosom ewoye ni nyame otiase asori fie se do akase entena no ide nyame asepa e pase hu se ade bia Nyankopon me de ana me ba me nka divine gidie me ka me Bible de masua na me e de ma gidi fu a ye hie nyina yanko Deuteronomy mesre papa iso obeka ma Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 12 eno me de begina ma abisa ne nema wi an ma ba hearing so na kire se kakra me wo no me de akwa wi Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 12 okay se wonya duru asase Awurade Onyankopɔn de ma wo no so a ensua manaman achiwade ne ye emma wo hunu mu obi a ɔma ne babarima ana ne baba fa ogyam ɔkɔmfo a wɔhyɛ abosonkom ɔbayifo ene adibisafo ene ntafoyifo ne nkabrekyerefo ene samanfrefo ne dunsini di de obisa afunu efrese Awurade achiwade ene wona a wɔyɛ yenum nyinaa na achiwade yinti ena Awurade Onyankopɔn etu wona firi wanimu yi amen amen onso abobo niema bi so samanfrefo dunsini kabrekyerefo ene odidi ayi bisafo o se ema yensua ye ema ye practice kura efrise eye Nyankopɔn achiwade nyame empe nanso oka saa no nkyerɛ sɛ ɔno Nyankopɔn so ni ne nkrɔfo a ɔno mbom yɛ adwuma enti yɛnkɔ 1 Samuel chapter 9 verse 5 to 9 ne yɛnhwɛ kwan o kyerɛ yɛn 1 Samuel chapter 9 verse 5 to 9 okay Samuel woman edikan eti enum etin chichemu num edikosi nkono no okay yenti Awurade asam da woduru Saf asase so no Saul ka kire na bofra a okura no no se brama yensa ne nkɔ na magya anyai mfunumu no ɛdeɛ amedi yɛn ho dadwene okay ko na ɔka kire ne se hwɛ Nyankopɔn nipa bi wɔ kura yi mu na oyɛ onipa nanim yɛ nyam de ɔka nyina bam na yɛnkɔ hɔ ebia ɔbɛka yɛn ɔkwan a yɛ kura yi ho asɛm Sompa FM na Saul ɛka kire na abɔfra ne se hwɛ yɛkɔ a ɛdeɛ ne yɛde bɛkɔ akɔma ɔbarima no na paano asa wɔ yɛn adeɛ mu na ayɛyɛdeɛ biara anni hɔ a yɛde ɛkɔma Nyankopɔn nipa no ɛdeɛ ne yɛwɔ ana abɔfra no bu ya Saul bio sɛ
hwɛ mekura dwetɛ bena abu pɛn ɛnan mu baako na mede bɛma Nyankopɔn nipa no na wakyerɛ yɛn ɛkwan akane no Israel sɛ obi ko bi sɛ Nyankopɔn hɔ ade a ɔka sɛ mommra ma yɛnkɔ ɔdehunufoɔ no nkyɛn na deɛ ɛnɛ ɔfrɛ no odiifoɔ no akane no na ɔfrɛ no odihunufoɔ. Amen. Enti akenka sɛ mmienu yi ama yɛhunu esummufoɔ no ɛkwan yɛ ɔmfa so ɛyɛ wɔ mu consultation ɛkwan yɛ ɔmfa so bisa biribi ɛfiri wɔ mu anyame hɔ ɛfa so bɔ mpayɛ ɔbobɔdin ebi fa samanfrɛ so ebi nso so fa abayifoɔ so ebi fa ntafoayifoɔ so ebi fa adunsifoɔ ne abosomfoɔ nyame sɛ ɛmakyiwadeɛ ɛne na me nyame nso mɛyɛ dɛn ɛne ɔno nso akyerɛ sɛ yɛnhwehwɛ Nyankopɔn nipa konkono ne yɛnkɔ ne nkyɛn yɛkɔ ɔno nso so ɔbɛbɔ Nyankopɔn din na ɔno nso akɔnsɔlto nyame na deɛ di anim a ɛɛba no ɔno wakyerɛ na tete no deɛ ne yɛfrɛ no deɛ ne yɛfrɛ no odiifo no akane no ne yɛfrɛ no odihunu ani apam dada yi saa na nɛteɛ ɛma edu ɛɛkɔ no mɛyɛ dɛ ehunu sɛ weyɛ Nyankopɔn nipa wei nso sɛ yɛ bronsam deɛ ebi apa wɔn ho ntoma oba ɔka kyerɛ upɛn ne abosomfoɔ ne yɛ nyinaa ɛna ebinom nso so afa Biriam nkyerɛkyerɛ ɛna ɔmama ne afiri Kristo kwan so enti ɛno na akɔduru sɛ obi si sɛ sei na teɛ deɛ a na Nyankopɔn akyiwadeɛ deɛ a ɛne me yare me wɔ amaneɛ me wɔ hawa me na nkɔ baabi a mɛtena baabi a mete na ɛfiri sɛ ɔbrɛ twa wuo mete ase a mete manyame mewu nso a mewu manyame na mmom ka yɛte aseɛ ne yɛsua deɛ na yɛahwɛ nneɛma a ka Bible sɛ yɛnsɔ ahohom no nyinaa nhwɛ ne yɛnsɔ deɛ yɛda yi ɛyɛ no mu ɛden yɛnkɔ Romans nkɔhwɛ adeɛ bi na mɛtumi ahwɛ adeɛ Romans chapter number 12 verse 6 Roman for nwoma eti dumienu nchichemu ɛyɛ ensia kɔ na yɛwɔ adom akyɛdeɛ a ɛsonsono okay sɛdeɛ adom a wɔde adom yɛ ne teɛ no sɛdeɛ adom a wɔde adom yɛ ne te kɔ sɛ ɛyɛ nkɔmhyɛ a sɛ yɛ nkɔmhyɛ a ma no mfata gyidie nsusuɛ sɛ ɛyɛ som a sɛ yɛ som a ma no ntena som no mu sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ a sɛ kyerɛkyerɛfoɔ a ma no ntena nkyerɛkyerɛ no mu sɛ ofutufoɔ a ma no ntena futuo no mu sɛ adekyɛmfoɔ a ma no ɛnyine yɛ mu nyɔ amen enti yɛhwɛ pam foforɔ mu ha ɔsomafoɔ Paul ɛntimi ankɔndɛm nkɔmhyɛ ɛna wɔntimi ankɔndɛm cancer ɛna wɔntimi ankɔndɛm giving ne mu wɔse sɛ yɛn nkɔmhyɛ a yɛnhwɛ sɛ ɛfata gyidie nsusuyɛ ɛfata sɛ wɔgyidini ne kasa ne nkyerɛkyerɛ ne biribi biada enti me gyina Bible yi so aka sɛ yɛhyia nyinaa yɛwɔ adomakyɛdeɛ soronko ɛsɛ yɛbɛsua Bible no a woduru baabi na sɛ obi ɛɛhyɛ nkɔm anaasɛ bio so obi kasa na mfiri Kristo a wohwɛ ne din na ade toto Bible no ho a wobɛtumi ahunu sɛ nipa a ɔkasa yi na asɛm a ɔka no ne yɛ mfata Kristo na watwe wo ho ɛnsɛ Bible no sɛ yɛnsɔ a ahohom no nyinaa nyɛ dɛ nhwɛ wansisi yɛn na mu yɛkɔka sɛ ebi mu abɛfrɛ mu nti mewɔ amanneɛ mewɔ ɔhaw ebi a na yɛ papa ɔyɛ kansera da bi a meka n'asɛm ɛwɔ masɔɔ dɛm sɛ me ne kramofoɔ ne nneɛma bebree ahyia na papa wei sei no medwene ne ho a menyɛ dɛ mente aseɛ ɛfiri sɛ sɛdeɛ ɔsua na adeɛ ne nneɛma no me ne ɔsɛmpakani ɛsɛ bɛtumi aba nsɛm wɔ problem bi na problem no ɛnyɛ spiritual problem nanso bi a na mehia obi a ɔbɛka nsere me na mahu sɛ ɔsɛmpakani nim so ɔyɛ Church of Christ ni me a meteam gye Church of Christ asɔre yɛ dɛn atum sɛ yɛ nkyerɛkyerɛ asɔre papapapa nipa folo nkyerɛkyerɛ na ɛde ne bɛkɔ heaven na makɔ no hɔ no mu sɛ papa sɛ ni sɛ ne ɔka nsere me a
me whom from so my every say minim say eya baby ya eya no office me am to one mu osofo alasa enipa bebre eba me nchen including o ma yare including nipa ni bi oba sunsum jumadi a onyankopon nam me so abu nipa bebre nanso wose ye hwe say men charge nipa no men titi obi ne papa ne maame de yi entem men kasem ebe manipa na kuma ya dai atuo ne mum di onyankopon de ama wo ye wadoma chede no fire adwuma me say me de men sagu nipa so sa won yade e de antinam de men sagu nipa so sa won yade Mark chapter 16 verse 16 to 17 yanhwe na yenhunu na enya me botai ene say me kotutu obi ba yie ananiema ba obi ado nsato no so a tumi na tini mu no ebi kura timi tiam ebi timi pie obi timi bonidin am ya ka je nse muawa no na free no mu ko fi sa bronsam nya no kwafo tisiasi ebedi ni nyina achi ni ama babro na ankasa said yesi kasa na ye mu bebre benyama ne a enko ko right way ofa kwampa no so a obenya oje na nsi sanse enkate ba akonye nti no ne aka ni nyina bom afa ye tete ho a na adoma chede ye so no nkoso mfa so obi anya dai amaso papa kan ma me kakra 16 de ogidie na obona su no obeje no nkwa na de wanyini no obebu no fo mebu no fo na nsankyerani bedi wona obeje di achi midim obetu ahomone ni Yesu di mu betu ahomone obekasa foforo obema awoso na se wonuma duboni biara se monuma duboni bia enye wonhwe wode ensa begu ayarefo so ama won ho aye wonden amen enti Jesus ekono we ne messenger odija ni followers ye asomafo omu ye bebre egusu ye bebre ase obi tie na otwera yankenkan oka chapter 5 verse 12 to 15 Peter kurade na owo valanda anytime oji ayalefo egum otwam na ni sunsum to obi so a na no ato no ena me yefre no prayer camp minimum sorry bia me mo sorry bia din me mfiri mu me nkobi na nsum ni prayer camp a hodo e wo Ghana eye better Kristo nam adifo konkrun no bi so ani nyame nkrofo konkrun bi nom so ama nipa bebre nya ogiye de wawu de metima mentimi nkakra Elijah no wo chiradeso na minima sorry a owo bosome so a na nipa bi mekọ ho no mo bi se da ko sra hwade unu se enye asori ba ko anu owo mu nko a ebi firi a me tu esa me yampa about se fiada no ana me yampa about se teche ebi firi a ebi kura ba benya ogie ene nkyere asa de ko na safu ekoboa nanso nne no nipa bonefo ne adufuru pefo ene adifo atrofo enipa ma ba system num nti eya na wo kire ni se ya na nipa ni enia before so be se emfiri nyame no na yabu no enti obi be ka jo se tena fa akokoro na mo wo kire am ya kire ma hunu de ye ne de nya de a 1 John chapter 4 no say minuanom hunu bi epam kasi Yesu Kristo aba hunam no firi nyankopon na de on pam kasi Yesu aba hunam emfiri nyame we mu na adif enchira bone ne enchira paye dai ni hu adi media migidie ne kira me say obi betimi akọ baabi afiri na sori mu akonye ogie no wasa akọ baabi a wo no se baabi okọ na right way Kristo beje no efisa adoma chede enu kudi ai ahodo no obi anso so na nede na adoma chede a na obobo so e ma ye kenkan ne mfanto ho ma ye kenkan na twere mu nyina no e wo se ye de epin ye de pia bontene ko chinchine se ye ko pesa adoma na sa asafo aye wo mu no e wo se sa adoma no bi e wo ho me da wase bebre enkane e be ka no kore pa Kristo asafo ne de o de sa adoma chede ni nyina edue anunti na me share da me kan free Mark chapter 16 na papa yi
ponte 17 na me ne ba 16 sabe be hu se saafo na ye koka 17 asem a kire mu no sansan kire ni bedu achi no e wo so mia nkrofo a di nka agi Kristo adi na ya bo mu esu enye botan ne se me kope nkomhye ana me kope se metutu ahombone na botan ne se me fa Kristo aya me kra age nkwa na fe me de me ho amane abomasu na fe masum ni ye akọ heaven na mu na nyame be hu se enipa na abaya nchen e bi be yare e bi be nyasem enti ene ye me de adoma chede asurunku bi be mu obi nso hom na odi aye atwuma na na bebere kurate aso no na onya adoma chede ye na odi apie sika ne bibi nti odi akote ne de aso bi nso so kora ho no mo a brebre ama amane ama se ye nhunu papa ni ye hu boni ntino aduma chede ye se ye nka kasa foforo ye mfie nsamu obi so ye ntua boni nyina ya edai ye twam enti ye kasem no wo yare yakọ hospital wo problem akọ cancer se wo kọ na ye yi afa anya yi atenase ba ye tenamu sanso a na ma Kristo wo obewu ye no ene na asem no ye yi bia ye dai afrim enti mesere se e wo ho metima akọ baby me kire ma so dem aso no the Church of Divine Heart ebi ni Ghana baby ya nanso ma nyame nam ye so sakra wom no ebi tu kwa ko ilopu bebre wiase bebre ye kire mu ma uhunu asafo a ekuta baabro e ka Kristo asem uram na mu adoma chade ye personal gift ya onyame de mani power de asori num sa hawa mesronko de Matthew chapter 10 verse 1 kan ho am ye hu se sasafo ni ye yifiri mu wom ano na ama adunsifo ane menka se me pesa me bodin no omo ye bisa nkremo no e from asem malamfo ana on the America no omo no ane osisi sambod ni bibia no manya skazes bebre evi se honhom wo wiase ene ma bebre wo wiase a Yesu se honhom ne penso honam ye dai emre anye ne honam ni moja na enya ti mi se wo ba me fodi me pai bon me ne nyina nsa me bom pense ke Kristo ni bi nyamane ebro no so abro ne pai bon ni gidi Yesu a ohia me a nkamane no nko wo Yesu din o de betra me na ase o de beko asori fufuru mu de mihia ne se na miminti wan free Kristo de ai akwanso enti mesre papa kan mai na offer na ye jitum ni yi ahomboni tuo ene ayaresa ne nyarwa ne free mu a ena me enkrofo ne bebre ayira free Kristo de ai akwanso timigidi e kire me se yebetima koba bi ni koba bi na yenhwe ni yi efri se so ebinu so ka se eno so kura akọ ye abo ene agidi fo bebra asesa ene kwasie wakọ no na sore ochena doe obekọ empire number 1 benado obekọ number 2 ukuada obekọ number 3 obekọ na wotwene nyina na kwasie da san be hia ansa na wasan akọ na sore ndi kura na nipa na kura ayese wabo asesa ewo som no gidia na mo no mu eda wasi bebre enti na Hebrew chapter 7 no so ahunu verse 13 say mo man kire from famunye dai enchinchin right enti nipa na yaresa no wo dai open enti se ordinary to form na nyo no ana so na wapie ene wo pa ni matia ya mekura me ka sei obi ba nja otimu se wo wa bom pa ya ji nyame akwa nkyere papa de ama bi kura do nsagu no so no abom pa obi anu ohwu anim se odifu wa ama bibi odifu bibi eni ho men so dia me mesua free bible mu se o se men fa men nsa ni nyame azam enti mi tu mi ntonsu mi ntonken mi ni prayer material bia o wiase a meton simple to da mi ko asola mi se obia enfansuo mara peja mi yamon pai visa bible no baby o se mesa munsuo ene mo adwuane yade but me make sure say menton many pa no nanso ne nipa na oba no obi okra bro nsam na asoma ne se o meso onya dai antwe to ono abakura no de achede epuapua
said your name I echo Eliza on one casa sisa chedia Eliza and casa chedi into Messaudi yadia no as such a dear Eliza bomb pay or say for what chedia no near mano echo and I got hesi fa home baby o moteno yes see one by problem said here limam casa or ma obi a kind kolai obo crowd man on day unkind obo so nim kind obo nso a ne limam kula ma ne sofu ni ada agye mano spiritual problem na spiritual problem no so yentimi nyinya dai enfiri ewo ho enti sasafo te say ye asafo de ye bodi nipa ne essence ye sunsun madwuma nsunti ye mo mani da ho ehunu de free nya enti se obi free ana obi free ni gidie mu na soro mu kose okwa akopɛ honhom emmoa free ba bia onye mfomso dabi onye mfomso na also make sure say baby okoye no eye baby ya enam ekwam paso me da say osan bakani dmbm na opesa wo de ka ho after say watie wunua no mienu a wo ne wo motepone ho ansa na yakofa afrefo no yo benia owo ahene koswa eda nyankopon ase na de tie ne say chechire ya ye nyina no nyankopon ese yema nipa ehunu no kra ewo nasem enu nti ana mosumu bisa sa niema yi anase ye hwehwe mu no anianoma kasa bebre na utimi hu se ade bi wo ho no ma asese ye hwe ni yi me misano anase de ma kakra abrofo a womode kristosom eba Ghana ha pata wutie me too pa so ano nyankopon nam yenuanom abrofo no so ena womode kristosom aye de ben eba ha nanom no omote abosum mu wow enti babo no eba ye no na ye hyase na yesua babo anase womode nsore eba ha ene ade no sa nyama bi ti se ayaresa odo se gu obi so onya yade enkom se ne de ben ni ade ne nyina na nka ho so ano ne di o de eba mu da ben very good eno ti na me che o se won se tambia no dwumadie bi ewo ho no ma ekoso no won ubon se na nipa de eniama foforo ye de ben eba befrem so ano nti bible no aye de ben aka ho asem so ano aha na mema mi ne ya kenkan ho asomafo enyuma no eti eye adie no enyimu adie no nwotwe ekopema biasa mienu no yenti asem kakra bi ye de ben ewo ho right aha Acts chapter 20 verse 28 ne say enti mo hwa mo ho ene nwankuo nyina ho konkon adi mo asisi won so ahwefo se mo beye ni Nyankopon asafo odo ono ane moja anya won ni yie bon asomafo no mpanimfo no na etu safo ye o se mo hwe mo ho ne enwankuo no a Nyankopon de mo asisi won so ahwefo no se mo beye ne Nyankopon asafo no de ben eyie na minim se me kro akire no empataku bone be hyene mumu no empataku bone be de ben ebe hyene mumu wonya nwankuo no kwa wonya nwankuo no ekwa enso mo nipa be sori a obeka kontombo sem de atwe asuafo na di wona akire enti mo wen na mo nkai se empie miensani anadwoni awia menyae mumu biara futuo ne sumu da enti twirasem no edi kan aya de ben ebo kokko so ano twirasem no bo kokko se yenhwe ye ho yie efize nipa bi beba wombe kansem fufuro bi anasa ye niema fufuro bi atwe asuafo na aya de ben adi o machi enti o wa hen de tie ne se kristo sum hyase no hyase pa asomafo no penso Pentecost da no ana Nyankopon ma wo mo sa tumi no wow ano mutimi de sayade no mo ya nwanwade ne niema ne ade ni nyina na wasafu sede na mebra kasa wo se Peter eti prayer camp ne niema prayer camp ni babu num so ano prayer camp eni babu mo ba bia ni wono mo a yehu se prayer camp ya asoafo no age ayarofo bi agu ba bi eye
Christosum ne hyase na hyase wo Jerusalem enti ahoho na omo bae na kono na chese o maye de ben abeye ahoho e wo kurom ho omo doso enti ba bi omo kosre ya na omo hia no na chese na nipa na bi eye de ben etete ho go si se wo benyam wo bi anase yi bi wo se Pentecost na ya fasho ahoho firi miamia na bae na no chese prayer camp no maye de ben ate no ho enti de me pesa me che ne se ene saa niama na abana ya na obi wo ha no ma wo se wono wo hunhun bi anase wo hunade se de na me bra ka se odi hunufo anase niama ne babu na nyame de amaye no niama wo se ye huni nyina no wo twere sem no mu so no de bio na nipa da sani ye de be ka twere so wo kan babu na wo de babu na sem ye adwuma correct or you are wo be ko heaven me da say so no with the Bible no yeah correctly heaven. Chief what are Roma kakra with the beka ho ansa na ya fa for no kwasem ni Bible no ya na mpe bebre na ya le munsam no na me ya menti me ho asiye ewo mu Lucas say say ya discuss matter bia na bia Lucas say obia was stand ewo Bible ba Quran de ntisa right so Quran ne kan asem no a Quran de ma na ntisa ne say Lucas the Bible no de obia kan ye bia no ese ya gidi wom ba ye Quran ne de o my instant o ka kire ye straight wo mo kan asem a ye ngindi so enti obia wo fi akire bia wo kan asem a obien wo kramoni bien wo de be adwuma se won ka saa nipa na nya obo wo mudin se nipa mi nyam kopon me na me de Quran na mamo o se kul amana billahi adia mon kan se mbaji nyame adi o ma unzila ale na me de mimi nyame me de amamo o ma unzila ala Ibrahim de ma Ibrahim de ma Ismail de ma Isaac de ma Yakub de ma Moses nti saa nkrofo na wo bobo wo mudin no wo se wo mo na wo mo kan asema yanyini enu akiri no wo udin kan ho bia wo kan asem bia yanyi nti nkrabofo ye wo asuafo binum te said ya na mo bo mudin wo babu mu ye wo Abubakar Siddiq ye wo Usman ye wo Ali ye wo asuafo no bebre but asuani bia no wani dini ba sansam no a Nyankopon kan say o mo kan yanyini no nti se wusuani bi wo kan asem na wan refer say sansam wo ya me kan no eye Moses ne kan ye ana ye Muhammad ne kan ye na se wa wo kan asem no de ba ye daif ye friend hadith daif ye mfa nya adwuma but you look as if say Bible no de obia be kan no ese mo turo enti na ma say ya no ese obia wo stand wo Bible no ba kura no nya sa asem wo ya me kan ye kaboni bia no obenya stand defend it so Nyankopon say mimi Yankopon saade we nyina ye amal shaitan ye bonsam adwuma nti mo twe mo mfiri ho e straight wonya quotation bia wo Quran no mfa defend that right just why you want to say say me adwuma bia me ye eno na me ya didi ma ya ma sabre we mi jaya di adwuma na me koye nti agya me ye nsa na ma yiyi bi no ma firi kunuma me ne ho anwa no de ne de wo se kunuma me nkramofo no wo mu yiyi firi but ya akokora wa yes ade na nan wo behum se Quran ne se e amal shaitan sabre su o jaina wakodo nkate ana so wakoye de nti o hwede eye boni tia nyame na wo ye film but aja ogugun kakra se ye mompa ye ma no nti onya bibia fan defend right nti Church of Christ for more asempa just a minute the malam chief kan so no the tiani said the amasa de na ba no ene say so no multiplicity of churches sorry pa different ube wura obia demu anaso obia so ye no the obia ye de ben aye soronko so no ana ma yi wadwena aye wosa no enti Bible no de so wo ka asema wo ka no pefe sesesi ya ayi Bible ya ka se so atiase ye nyina pintin so atiase na ofufro nso ba se wo so utimi chinchini ani ayi a so no
na Bible so based on Bible quotation. What there? On based on Bible quotation. Na the Bible na kasi yenyina pintin no so atiase. Ane de ono wo based na sasa wo de toto Bible no. So on kan book fufuro mo. E kan no. Bible chrono. Bible chrono mo no okotu ye. Tio asem no tio. Se wan tie asem ni ya, wa no. Hwe. Wono Nyankopon no a wo boye no. Ana make cho say asafo no wote ye na eye ba ko. Right. Nam papa mu bia ni. Wonsa wo bisa malam say eye den na nkramofo wait me free akwa. No ka cho say so wo free akwa ko the same thing no mo ye. Papa program we dey anya dai enko. Every say ebeye chinyeje enti baby awadum so oh eya desua inimu mpanfo am no mo ye dai ekro de mesre na masasra kan say ye papa limam malam de o kasano sikulano chance bie ni baby ya kola ni pa ba ko na kasai ba ye Kristo sumi ya nyina ye sumi no asase di odisi no so pa enam no so ebeka ye nyina no eni Peter enti so odi bi ja obi a Peter no odi ja no ansa na Paul no mo beto aso me kan bi fa kwa fa so camp nipa ni ya de bom pa mo papa condemn dalet na me pesa ohwe chapter number 5 verse 12 FM. Enya nipa bi na kote sampai bobia na ye Peter no a ye di asafunisi ne so no wan shada antene sampai bobia obet aduma na wonu mu a Kristo de man no emi ye so nipa firi nkuro ane niema enye afashenti no mu ye dai eba na mu baso mu be pa yaresa ene oje papa kinkan mai na wana masomafo ne nsa so ye go to biomansa no aka 5 verse 12. Acts chapter 5 verse number 12. Na wonam asomafo ne nsa so ye ensankyerene ne anwade pi oman ne mu. Okay. Na wonyina de akomakro wo Solomon abrana so. Na wona aka mu biara ansi ne bo se ode ne ho ebebo won ho. Okay. Na so oman no bu won kese. Da wode nipa a wagidi ye no emerma ne ema bebre toatoa so beka awurade ho. Okay. Na ema wode ayarefo firi adi eba Sumpa FM emprama so betoto empa ne kete so. Okay. Na se petro etwamu a ne sunsum ato mu so. Enti ya ka player camp na enya se bio obi akoti ni Europe anase he menya ba bibia yeshia se hakora ni yeshia se ye botai ne se after see agi Kristo eti no ye bom paye na obi owo hunhum wo ha obi a wanu maduro akọ hospital na enye yie no afe ye de yensa egu onso ye wo sa atade ne nipa nyina na obi na Peter de Kristo de man ansa na okro Right. enti otwam kura na ne sunsum to obi so a na no ho ato no oya ahonwade ne niema bebre ti dia me kan se ye divine heart any Pentecostal churches dudu obi no mu a mi gina okasa ma ya ne die ye ni mu se adoma chade ya sononko a obi de ne nsa to obi so a obi hu timi to no obi kura timi impartation e ma de wo no mu na ye papa ni bi ko obi so obi timi tutu niema emu ani ensu yenim se adufuru pefo ne mpataku ane ni papa ne fo abedai abewura nanso omu ntimi ma onyame tumi ne to nyadai entwada ye bekoso aye enti o amane bi na wasori dem ye ntimi muwa na susisi wa hunu obi a oya papa onyankopon tie na akọ na okwa mu ani nyadai Now, may I say, Apostle Anthony came and do not friend so far last the Church of Divine Heart and Aten and Kano. Sanso and a year earlier no, what a year municipal chief imam Alhaji Ahmed Osman Yeboah Oten and Kan and a year Osempakani Oben Charles. Church of Christ asafumu ena ote wono so ne enka ewa ba bia yadri ye ma kwan na de wadwen kire aba enkomo ewati akasafo nyina de na wafa afiri mu de na so wo kan de afo aso ama yetimi akoyenim na ye nyina ye gidie no asipi ene de aye kasafa ho ne se wo kọ obi akopemmoa
sunsumu mmoa sɛ yɛ counseling na wokro sɛ yɛ mpaeboa na wokɔ ayaresa na wokɔ pɛ ne ne keka ho no ho nkɔmɔ na yɛ twetwe yɛ bisa sɛ saa asɛm no ogidie wɔ ho ɛne sɛn obi yɛ kristoni ɔkɔ kristoni foforo hɔ ɔkɔ malam hɔ ɔkɔ dunsini bi hɔ ɔkɔ oduyɛfo bi hɔ sɛ ɔkɔ akɔpɛ sunsumu mmoa na wasan aba abɛtena ne gidie emu ɛho nkɔmɔ na yɛ di 0598 994994 0598 994 994 0598 994 994. Good evening. Hello, good evening. Udene baby au kasafi. Bacho, your friend me Emmanuel me kasafi boys. Me da se bra mama yenti wanwre. Yo, ya da moski. Ne anyumre de mama yati. Ibi mi station na ze mama kwa ni mo kakra fine ba mi tie kakra. Right. Ye ne dim se nyankopon ye ba. Enti se me wo church of Christ. Na me fi ho akwa kope emwa ewu Roman anase Pentecost anase different church ya. Na mi bu ma sori ni sen. Na so ba kan so ba la san so o ko tu Roman ma na o kire de ogidi no na ye bonus no obegine nkwa emma ne kinkan ya kosi se ye be me ma ebitu ahomone sapumpa info no na ye mo ompaye emma o na mpo se body bi mpo na waya nyankopon ye de e de pecho nti WhatsApp no mu nyankopon ye ba ko it is from all church there for different campus na de tra campus meto then ye muslim ni ọmọ ebe tuba ọwọ nkransa na mesom muslim som na mepo ajira na ese me ikoya sori a okoro enim se mo muslim sa ma se akọ sa som no mu eni kwanse mintimi nko no mo ye bibia ye the same one as a muslim say something sorry nti samba pa mo de eni muslim som right. But another church didn't make it. Yes, that's bebre no the out the by 0598 994 994. And you made the Ayebisane say, ye say, oh, a sorry moo. Now be free was sorrow musa kwa sorrowful from aqua gem pie bo. O be free was sorrow musa kwa sorrowful from counseling. Good evening. Good evening, me why? Would any baby Casafi? That's all saying in Kranzan. Yera yeda se ma yenti wanwumre me ma oduma na me chiampani fon so ane omu de dwedi na dwe ye je so in fact edu ba bia na ye Christopher no na sebe mo ma ye mu binum ye wura ko ye ene se Bible ba ko ya sebe previous o kan Ephesians chapter 4 na verse 4 go ye na de nim se nyame ye ba ko gidie ye ba ko subo ye ba. And so I am one say we not so for me and stand out the asemfu bi to dwa na asempo bi to dwa asofo ni na be fa wo mo nsem free Bible ba ko yemu enso so obi an ni nchechiri mu ya wura wo se ya ho me sempa you Church of Christ for the minim say apam dada ne de omo se enye adwuma yetiase na apam dada no apart from say enye adwuma no omo se yeah, there is nothing like Adumakede. And she, the woman you say, Binyame Betimacha will be Adam Ama what the attire there, and now what the Huna there, and now what the IAD a years. And she made me new woman problem be I was idea. She made me say, absolutely no. Sebi, we am there, Kramenko. Because, yes, sir. May you teach any, Makobo Bisianko Toka. Obi abeka emoje guka ne sebe ya ka ne ntimenya adwuma na sebe sofu bi menim sofu bi obetimi aboa me na sa ayi no spiritualism na abetoka ne se na free so a wo se me Church of Christ ntima me nko ti me ma eka ne mene e machiri nkotum na me nya me yere ne me ba ho adwene ebe ya adwuma na makere bi amahoto ewo oni nya me nya adwuma yeda sebe bre no so de awde ba ye 0598
994 994 0598 994 994. Vodafone is 050 205 7003 050 205 7003. Good evening. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. Good evening, Saja. Me ba cho odi ni ba bia okasafi. Me ba je femi na ya. Se dia na egu ahodo bebre. Right. Dia na me. Right. En sayare. En before ana di huni. Wo problem da wo so na waka abompa ya sia no ama. Na se me wo Pentecost ana do Roman. Ebia na me software with him anymore. We teacher. About what you say. Yare am yare so no me D4 say D4 be sam yare be bom pa ya mama. E di say masafo me wo mu no. Na me free baby am one akọ different church. Akọ temwa. Fine na nkopon wo ye ba ko. But on also let it to us, yes, I'm 90.7 FM. On sorry, baby, on a more. Now, go on, maybe out of 1 year, right. But you was so for being an automatic equita. It's baby, I'm a woman. And then me, Yariana, me program a damage. Right. Not say, me software, fine, where software, I'm in nothing. But be an automatic equita, no. And then the Yariana has to be program a damage. Yeah, Matana Bompire. Yari finish so. Said the another brother yake. The quarter of flight in Tina me yare. Doctor said me yare and me yare no. The home yare. Right. Yes, for the name milita. Now me call so in Tina me say I saw no so ever interesa. Say no ko before for. Na me te wana me. Okay. Yeah, sene odia ode eba. Yemfo obi foforo and so 0598994994. Good evening. Sorry. Good evening. Good evening. Me ba cha odi ne ba bia okasafi. Because you have so much from my wife. Yeah, that's it. My into auntie. You lady, I think I'm much for oh, I just Hello. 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 Sorry, went to me and you know. Good evening. Hello, good evening. Baby, I want to say okay, or no, or they are to good evening. Good evening. Hello, good evening. Hey. We didn't baby our Kasafi. Hello, good evening. Hello, good evening. We didn't baby our Kasafi. What's Mr. Fam Kasafi settlement? Meda Semira, my inti when you may. So I know some number can I come for no Bible, the part of say this was on the church, after that, but it was said. We have Bible, we say what people would be right. Every more market. Do you call announced by Abraham was a church? Do you know some different? And now, oh, Marcia, and come before more compare pass or a gather. Yeah, they get to yeah, I'm compare Papa. Marcia, I'm a kid about. Okay. We are among can be more saying come for the moon compare. Okay. Should be great. Let's go. I saw for one come for yes, that's very good evening. Evening. Would any baby or Kasafi? Maybe they are brown croma. The Casafian Quabe. Meda say, Pacho, my inti when you ray. Dear, better can say. You will try our say so far last I bet me up or Pega or what. And Kana.
na so ọkọ ma duboni a owu a ene anu na wo tira ho ma asem enye se bia owo na mo na opedo obeka no na ho ma asem na oka pompaye udibie kwanso ama tawo yade na se konje ni nyamadi a owura no na wokan ni nyina ba ya condemn no di wasi konje begu kazahuro begu na okese poison seje wo ye nipa wo ti mako fa poison anu o sabre ya wu wo ti mako fa poison anu o sabre ya wu oh aya dibia fucking na ye gina so edusun nyame because a joke o yare yero o ko disini bi ho obi beti ma kem to joke wo ko so bi ho nyankopon no a wo de no plata be bibia wo di nyame bi yen enwo na nyabo anade right that's it yen so that's bebre yen fa we ni awie na yen fa dwumade no ensia good evening hello da ode ne ba bia kasafi ta chama kasafi kolongo ya da say my ntio be pacho ndio ha ya ikisa mu my chance na yikindi ya nyedima nyankopon shikabi amen bi baswa se o ti kan ara chicha sen bi ede nipa afase ise so far last time chance se won ti peda wo yi ni pa dia o di fo bia o bia se be ni bi ti peda wo ise ya kan sen bi en kan sen papa ibi to nya nshira any other person nyankopon mu we da mas yen say that say bebre good evening good evening please o de ne ba bia kasafi kwande nyino kasafi bravo my ntio Nibia sono tinha sana yoga katei. Nukrani me dia so harga pesa. Ekanse. Nukrani adma tedi etosu. Ndia so fo kwa le waso ni na adma tedi yana so. But that is what different. Na so for ya so ni. But I don't want to say the difference de dem. Even you don't want to sabe de ben din so for man yo dia man do ko asoro forte. Dem ko me ko bai bo. Paso no kiso ni ko ananduma tedi no ko ni do wasa ni ko ako na to fo no strategy no kombo ko wasa no ko ni pa be ni mo ni ni be ma ba be ni pe fu be ma dia na ma ke dia jo ka to fo ko man what the amount ko do no so mi ma what the amount. All right, yeah, that's it. Good evening. Good evening. Hello. Good evening. Good evening. Udene baby o kasafi. Right. Aja ma yenti we. Me dia asem na mi busa. Me pesa mi busa mo se. Enti aya Yesu Kristo ne chire no wo ka sa adumo achede no. Wo ha da ho sa ma chiri ma nyina na se edu onu ne preso no ko ane. Na adumo achede no wo ko na mementi ase. Yo. Azofo be yiwa no. Okay. Nyame enshiraw. Na yebeba studio na yaba abepon yebre no asoana no. George Kwajo Kwache ose ohwe ye free Kumase ye Facebook no so na sabne say Christianity is one but dogmatism has divided Christians now. Otwaso can be say many pastors don't know the difference between dogma and doctrine. Ono so nedia ode eba ye Facebook no so no eno no so for alasa wasa media wi ye kra na ye mpon obo ne teunado number ama tiefo bia na obi be frɛ ye wi dwumade ya meda Kristo ase na ye da sompanso ase omu anaka wowo ene adubone no ebesom chem se Bible ka owa no kasafa Satan right enunti no se wo mountains no otwease no ekọ ne nkyɛn ti Bible ka se be ma wo so samre na utie no amfa no honhum na hu so wo nam wo se na do nsakoso no mu obeka waku right si e ka se dubone na se wa amfa no se bia wadwane awudie wunsuo ena obi ase no na akɔfa DDT ana se awudro bia de akura mpodi a wowu a wudi a ubewu enti masem no nye physical spiritually na fe de toso a
me di twato ne ma wie no papa bi bisa se nyame asem no ani tumi ewom no ode ma di kamfo na se awie bere o me nyina Matthew chapter 28 verse number 18 to 20 mdi wie na Yesu baba kasa kire won se ode osoro ne asase so tumi nyina ama me enti mon konko ya mama nyina masuafo na mo mo asu nhye agya ne oba ne onkunkun dim na mo nkyerɛkyerɛ won se woni de ma hyɛ mu nyina so na hwɛ mene mo ho na nyina akosi wiase awieye enti ekopem se ewiase nkwa awieye ne yɛka Kristo ho asɛm ne yɛkyerɛkyerɛ no dwumadie biada Kristo yɛyɛ no sasafo ne gidi na safo no practice de ya ɔde ho adoma kyɛdeɛ ebe manipa bi yɛdai ewom ebi kura onye sɔfo ebi kura onye sɔfo maame ne mo yɛ hotini bia ɔde ne ho asiwo safo de yɛ tiase ti mesra safo ne sɛ ɛyɛ mpɛsi yɛ nipa pie no yɛ mɔmɔden sɛ adoma kyɛdeɛ no yɛde bɛka nkyerɛkyerɛ no ho na manipa na pie na emom opie de a ɛyɛ dangerous utira anye no kwa no ankosie nipa papa na amoa meda se bebre number 0244 590 323 0244 590 323 so far last and that's bebre chief what's media we na mass media we say Quran kan simbi ana na kan say osi kul amana billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala ibrahim mimi yankopon mi masama media mo munyini nini amedema Muhammad ani dia medema Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yakub wa ma util Musa wa Isa Jesus Christ wa nabiyuna ni akomshefo amenyankopɔ mesoma wɔn kwa na wɔn asɛm wɔn bɛkan munyini obi afrekere bɛka asɛm ya munyini ye wɔ komsheni ye wɔ asuani bi Muhammad no wɔ asuafo bawo o suani bi ne efra na Abubakar Siddiq wɔn na Abubakar no ono na komsheni enna tuni man saabodin se Abubakar ye chefo din no ewom se wa ma Abubakar din but menya kotajima obo aha obo Abubakar din se Abubakar su kan soma yengini free se komsheni recommande no so eno na sabe bia na me pese Church of Christ Bible no omo hwe ni yepa because obia small kan wo mu Peter John why Paul Kaye and WW ano na masa contradiction no abeba waye nti yestress and sa awieye ade adoma chede no e wo nkramosumu but sa adoma chede na Nyankopon de manipa no onipa na ode adoma chede na ma no kra wonim ohunu nti komsheni kan kire se ye bompa ya hia nyam dem na ye doso na ye asora wie na ye bompa ye no ye bompa ya obia nyi so ami ne mom ebia ne ami na ye agye no ni papa akopɛ binti ene Yankopɔn bɛgye empaibo adoma chedie bi won so but ono aso ani wo nti wo se bompa ya imam bompa ya se rabbana atina fi dunya hasana munyina mkaza amen but ni pana mo kan amen no obi wo mu Yankopɔn atom won so a enam wonu sunti na mompaye no obeje nka bia nya imam kan ye no ne yeje na mom sa nipa no nsu sa nipa no ti sa aduma chede no ewo Islam but empie se odi di juma bia na odi ye bibi adum no won so ase ye bompaye na onu akra mompaye na se obi bompaye na oje so se enye homaya onam onu nti Nyankopɔn ebeje mpaibo na mai nti sa na Islam de ye aduma chede ne yehunu no yehunu ne se eda di se yenkon ho cancer ye da di se otimi bompaye mo obi ma na so otimi tutu a dabi na di sa but ye bompaye bia sere nyame ade bia ye hawmu no ye bompaye na onu jisu bi ma ya Nyankopɔn ti Chief, o number na yenso bia no bi be 0243 16 65 83. All right. Osamakani o number ne wasama edi awiye. Owanyene media masama edi awiye ya ne se won se abrofo no anase mpanimfo bu baby e wo brofo kasa mu se a rolling stone
gather no more. Pacho so ayi nipa wo chinchini wan hwe ya wani su na obe de be obeje so ano nti media me ka kira tiefo se wan so wo ko Bible no ma stability se wo gina fa ko pinti ayade a sa na Nyankopon de hye titifo no ani ade ni nyina nti na se wo se wo ti asori we mu na wo firi mo unya uhia moa bi unya nti wo firi mo akọ any ade any ayi no ye de Church of Christ ene ya kan se ehu ne sa e wo Bible no mu nti ba bia ye gina no e hwa na ye gina Nyankopon asem ne se ye nyina pinti ma ye hihim ye nkoso awurade adwumam na ye bre no enye kwa Bada Roma wo number me number 024 37 41 627 na ya fro Bible can come for our number to Jamaye na bia na obi be fro no wedding komo 0544 66 28 17 abusanfo ha ena yade dwumadi ebesie yebeda yewra chief mama say so for last yebeda na say yebeda osempakani Charles obenso asene yewra okenkan tro edema abusanfo nyame ya adoma next week bosome na kwasia de di awiye yebeba abeto asasen we so aba be wie asen we ansana yede adesua foforo asan abrem kopem sa abre no nyame nhiro bibia nyame nhwe obi aso na oma adepa enche yede mo nyina ase yakramo Didia wanya so muye